Yo, abusuafo. We dey me mama ha. Media de kufie do frɛ Agyakoo abrantia megiso. Munim tete mofra de yakofa aba a ye de boa Ghana. Ene yasa atena sibio me ne mabadwafo. Ye ba behwɛ niema bi a ekoso. Ewo man. Iti ebetimi aboa mrantia ne mabawa ni. Medical ka sɛ tete mofra online TV no. Ubenya no social media handles ni nyina so. Baby biala be subscribe to bia no. Unsa beka. Aya na wo share, na wo like it. Oh, na wo comment. Edru baby ebebie fon ahoma no. Na wo so wo adwenkyere bia na wo afre so. Na ye nyina ye de atutu ye hofo ene ye nkwada yi so efo. Beda mo ase. Ye twa ho aba enche. Ebeto aso. Yo, yakoya yaba. Ene mabadwafo no, yakoya miensa. Na wotwetwe mu nanka ese ba akoba, nanso so na nani da koto mugem papa na nya agrokra. Ti ne de omo ya miensa. Ye ba bebubu hu ne ya sansem. Ne yi wo maten se de ekoso no entimi mwa. Ti meko mabadwafo nchen na machia wo ne ya sha dwumade na se. Sese makoye mienu de emiensa de yes ladies first ana ayo eno hega asirifi net say se me si nyankopo de gusu siesie ye gusu siesie de ekoba bia no yes nyame be ye den obeye ayempo ohoye pa yo eneso ya tenase ye de be hihye so yo be ma dwamra Jamra kente. Papa we die. Mini si so nyenne. Kwanya watwa wo kaso ado. Ansa na ne sometimes hu obi a wo se yakoa bi. Ana bi a wo hya ase nura ya. Ne mu mo ka mu asem a kire wa obehu se wadan sonsono na ode ne tiga pempem a na ete say nyame adum tete wade no a oho ye de nyame adum yo mate tabre se ka so bia nya 70 years ya ete se fried rice aduane ba ahwe ni me wo mu bia bi wo mu bibia 70 no ni ma wo mu yo mate yo nana papa ye edusi poku kateji ho de de onyame da so je watete nkwasiafo obi mfie so aka me de ho aka de ho ene omunya adwensa kira yo mate enen so yatenase ye dwumadi a ye ba bedie no menimu nyina ana ye beyi mmofra yi ate empanyisi di otwasa no onum se na chiachia ye nyina ya ye mnante ne mabawa ne bipen na ya ne duru ba bi a ne ani gie na traso ifri se ya ye ne oga so be wi akire no ne ya foko ne ya kachi eni sei nansen eniema bi a mihunu ne de metete no we kura de dodo no na mihunu ano aye den nante na kofa bibi de aba emu ma nyina sua na menim kwan e fa so ene mai etu atese wo sa nuboni ho ene yesi bibi aba ye frɛ no red ade kokko so de ano odin kokko bi ano odin ti na kotoko ti mi no tisi so a ombo se mobro no so Manchester tisi so anen so Manchester ebeyi wa ho ene o makwa kofa sa enuboni aba enye red no nko ebi no ye tramol ne mo ne chese de yentimi modin wo afidie so bebre na ni nyina mu no na o masa de afra drinks bi a ebi wo dwa so o se no odi gumu a chese ene e man high tech na hi anwi ana hono na pai ti ye betena yenum ho ne aye enya hwe na abusua sana eti sesi no ma me mfamfiri me ma me he guys so
enu se ansane ye beba so no wo de mom ye nkonkohwe videos yi a ye ka ho asemi bi na ye ba ye beto aso yo ye koya yaba minuanum yakohwe kakra mo ani die ho wase red unim red mama guy unim red yanko fayeko sa red ni praji wa itini dia arehu akola wo university wo yes o ma meni o papa de ka to so ahwe ne be ya onim se ne be yi behwe no akolai o ko school on tisa impo bi school ba fi on tisa nyonko sem afi ogina wo sen ahwe se mpo ne anim se yale bi na ato abofra yi so afi no se fi na dum so na ase de obodam no ai se ti na ni so sa no a na wa ye heja papa afi de kraba nyina akola ni wia skani no se eye wusen akoya adwuma we woni adwuma bia ye enti se eyela fi no ho a na wotasitasi wotasitasi obi ade ne da hokra na so obi anya na ade nto wo se befa enti we anya bia se ekwan bia so se onya bi enam so ama ye se bi kura de se super grow se solution ya ye de carpenter ayi na super grow ukwa kohwia na e ka ohuni bi enu abomu a ama wa homiafo wa nu se oria wo sempai wo mi se ye nkura se ne kura na enye krokesiem kura de ye wan hwe ya wan kwekura se baka se de krokesiem nku ane papa ekura bia se wo obesi wo woti kama last na me kwa ahwan kwanta wono mo no papa ahwan kwanta wono mo na ye kon police fo kwan so na police fo no kwan so na mo search ye na boys too blue wo mo tie chire wo san me ho ekọ echire ko boy ni set nti wo set ni wi ya o si fom boy ni san kama se papa na me de abet na ka mu abla me ko ekura na se anya na anam se na nimpa ko no de fa hin no de ba ekura na se wo se ma me fu mpanimfuo na mo ye mo search no mo kura na mo de ade ne ba ye mu sheme o se mesiri wana ma me fu mpanimfuo na wo mabodu ku front maka te se de o mo de mu ni asem police ni na mo me search na bi kura na me kura na me lodu ni simi na so a me de ko ye se mlanche no kura bebre tue o odu anu akoyi papa ba ko te front ye bo search no nim se ye den ya e beba no so enti me hu ya ne se seat na o te so no o pagya no to sa na o de ade no ahye na sese ana me pre police na me se no so be ko de da o ko na wo si na no pia ye to seat na se ana o si e bo search hwe ye nya hwe na car no tu ye na ye ko no driver me so ya ma mini ma de why driver ma de ahye nwa ya ma mini ma de why
na no so patapa bi o na se kra de omo no am say mfaso ewu mu pa ma wo mo no yesotoro yesi wo munya yesa no ufa na chi no wa bone paw no ahwe obako na ni baako na otu baako no obasa gina wa twen sotoro foforo wo san bone bi mo wakwa atu oje ni tot nesi ese nkwala no na baba wa pa tuntum se yu ebi awakra oni no wo sese okodi pawo krokesi mu anase baabi abahwede oye bidiri se oba se wotifie pa anyade o maame no ebetimi ahwe na se wonyi ni se ya fi se nyame che obi na wo baabi a unye se de bia mfa ne nto na na aberwa bi so ana maame a aberwa aye nyonku no papa namfo sam no ena de wo mkosa asa nim wo mo ya namfo se oba opie wa dress kama na wo ko me de miti stadium enti de mi hu no papa etwemu brade ebu on ma wo pie frifie wo be bie main gate no na oba be si agina wa wo no ho ahya atale foforo o se sanko ebu on ma be wo be duru no na oba be sia ne nsa hye ne huna no o twe no ho fe o to seye amono ano ho me ba sumo oyene papa na unim red wate ho asem minim faye kwai na ena no ansa ne ye badwumadi yase Kumasi Abrepo Janshi na reho sedi abrantie bi si butu fom ho na minim se wonu mu aba beko akansie ya sabie mu wo mo fa bi ne wo mo honam akwa bi adi demo a wo mo timi di agro ede pre ekan mu akansie mu ekan de magana ne bia yenkohwe ya se eyadro ibi ono de red adro no bi na chese okoto hoto se ko wandi CPC nenso ofam ho sa ene wakwa na se kotokoko bi a afi no aba beto eye anwe foforo bi so wo abedi ase ene wo sa owiata enti midru efanani mu maame a oton aduane animu ope na nipa bochenku nam se abrantie red ni bia na meti ni bia be bonani so afri na chi no amane mo so baako enade ekura no a etwa se ode kɔ bia ya ode kɔ ne ho na otimu so efitani obi a osiesie hyen enka nyansa ne nimdie kase pa red inti wakakwa red inti ye kan se ne master ana na dwuma mpani asoma na wo twen soma no hu muaye no de aye obi ade ama no na me de ha me an se de ye na hia ye hwe o maso tuotuotu na so human ensane san ene ebenya sane san se red no abamu no de wasom ahoma no ebe kire wo se wo nipa na jaijimi no asemu eda ho no ezan se wakoto butufom honom so tro baako no man mo so aya wo besesa na de na aguboto mu a se yasoma no so de koye obi adwuma no wa free na de no kakra no aba akwana no aya so obeja honom no obi abonasum enye na de na ode ko no asa akokoto ho nti eho mehwe na me amese madaje wa na o se bedroom ti na o se mituturu mikaba ezan se red juma adie no emrante kwa ne mabaawa no sɛdeɛ sei na ɛkɔdeɛ kwaye wei pa yɛsɛ mu nnua nkumani deɛ alabraka dabi enti empanifo a edi tumi FDA asemi eba yaka yetwa ho mfonyini yetufo ene tete mofra fidie so yesa ate so yeka yesi enya aka esanse jasa ye enya sa ya jan kan so enya amane nka na yetufuo yi maamefo yi se de maame ega yekan ene papafo mpanifo mi wokumase brono ba miensa mi modi mpanifo pa ehihye tokro bim ya wonu mo hye mrantie ne maba woni bi kutupa wonu bone no mo chese kumasi kro yi mu brono ba ko de amanfo nimpa obekọ no ma yesei ejire ho na ya na ye me yase red no kra de betom
wo mo hyase free baby no mo de anomo a enti wo hwe no onya bia ene wo kosa super glue adru ya wotie niema ye de keka bomu de super glue a abusiafo wan hwa wadwene kura bebo dam wadwene esanse niema ye keka bomu akwasi kokko de aka bomu e de aye super glue se emfa nso ade a awaye ne de abu kwabrane se da bi me de beso me mehu a na uko jina na ote so mo paya da wo ya wangra na da sadie wo no be ne be no kra no utimu di ofri enti wo manuma anum babia wo mo graduate wo mo numu akopem no enti mini pedua ne biem ene yenko no red na sempanifu amamu a ebe kakra nye red brem ebe ko green esanse red ni mponi he obi jina ho anu ato atechim ena no Kumasi race course ekwana no ho o paisa itafo hwa pankro no tafo hwa pankro no ogina onya se wada na wo mu edokodoko de bi de fra ne hye de boto achi na mekan na adwene nyina ohunu nipa sebi ntetia wa hwe kwabrane hwe na niko twa wi si twetwa wa cherebe ne che no a wa hwe o che no o che mo nyina ni ayi wa hwe minim so obi sase obi mana hwe ni wa foforo senso ani anyame de ma no na em se we na sei e bia o peso o force ahunu ade nenso wani nka onye ohwe abusiafo awofo no yesremo wa hwe kwabrane hwe se wakoton ade o se yo he na ba kubi osusu so okase obi hu ohine me bo ba kubi no ogina amakumura na ba to no opa ba dia ni te aragaja si te sa ade no so ye tech awuna gaja sa te aragaja si te do busa won so o kabro no be minim wa semo hunu brono no pote di efre so for la junction enso hwe ba bi enam enti so pai ekwan we so e ya atwoma boko kwan dia minim di obeka eno de bi age se ye pe ba bi de ne kogina ane ye wono pa ne wo de hye wasum yi na ajatie tramadol emrante antigu so no kwasi kokko ne nimdie mu abofo ane abafo kwan so yaye no se obi a wapra kase ana se ne honam akwa wo haw bi nti ye de sika na apaso aka no na yawo no ye kase no oda na ho a etimi onum ema no adwodwo eno kura ne ye die oduyefo ene wonum a ye adwuma wa yaresa bia akyere se sa ma wo mu sa nene de ba ne se me ba somu ye be ma dwamna binua se shas ye se ya kaswa so beto me ho na beto anka sa mre me te se pa na sanka kama pa life amiti wi na titi firo mu di no na hwede anka waduru we de se o ansa ne kama wa sanka o yesi ya ese se umfie ko so ka ndi titi firo mu a wa be hu de anka wonya hwe ebe ye ni abe ye faye koi yo me da se de ye ne ye hu ye wie ya no na babu no se mama fra ne kwa momra nche we na hene ye mu di nti mofra ni niu sa mofra ye we mu no kan dabi menyi ni se we mu we da oken ka babu no ko fom wo pa we no mu nyina wo mu to so we mu ni na se wabofra ni a na wa hunu wo wie ye preku anse ma yakọ no enye wo ano den na nsen ma pake me ka wo soro tenka furu mu soro ho ba bi me hwese se me kum ni ba na ho fe na oba na ne kutudwo wi cha aso nya 300 years ukuro ni ai na ho dene na obeduru ye no se wo hu me na omu ye fast wa se da aminia no but wo hu me be fa fo so akoton na akromfo agi misika enam se wo se enam na wo usika fri toke jeti akro bia no wo be fa ya nsem fon no na de office ana ho osere wanya la na de apeka krama me nkodi die na ti akwana no hodna no fe na wo hwese ye wu nipa sebe na ye maamnam de ko na ase asore na ye bogin su kwadwo kosi kenkenka na ye teti kokoma no na o maame expect ana wo hwese ko be ba be so ni mu
na so hwe obani na de ya ne se o classmate wo namfo ne binim ankoye sa na o te oban di film se de nka oban su ti sei na se la oba fi bibi se na aduane kora na odi an wo de bo fom a na o ti mi se wa beregu na ya papa pasma wakofa bayi ya me de idina da so no ye da ache no se eni edi a ene ne nka mesire nyankopon se o mesesa ne niema na kire wato no bo am yaba na we de anye yi o mesesa niema nyina nko na anye yi se ye da ache pa ni di a ebiza nukure ni ade a wo no mu a wa nukure ntimi nka sem madam fu bi nko de ma nkura na ma no kotwe wo mu wi ni kakra obae wase ohwe na nanim ze ona na ze ede ano no wase na na maba wona ze da bia wo ba wase na de maba na na me ka kire wo na na me firi mu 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 wase me da akọ no madrasa Agyakoo wase o ma no e na no no current me nka do buru no wase e wo mo bako f sese wa gine na enkoda we na ese ye adwuma saa bere because ba bo ze ka obofo obrat birim and saa bere na sa we ye adwuma epe o de obe ba to papa no ni mbo obo se wontimi mbo biem ja me se nan se ye kobobo me ye training 2 weeks ye pass mbo 3 minutes na almost ke wa bere film mate film no na ho dem di film so aminya e na me kotu film fo na me home na fom so de koba afi mi sam manima sa yo me de kura behim na boy na de boy ba no se bra ye de kura behim maburu so di film na me na o de ba matake ho me tako an ya buru so fetwem na me de minya kwa ho na ho me eja sadie ye nim se sebe se be ma ohwe asa so be mem na so de no empanyimfo ni kire se ye ma no na ebe so yemu ebi se buroni wo so aban hwe no oba kokra ne aberewa aban hwe no ye de ye ma na ebe so yemu nti ye me ebe so yemu agya nti wo mu nie hwe abrante kama edi se obanie hwe kama pa na wo be yare am na be so mu a na wo na wo de ne ko hospital na wo no mom na de wo kro ensema ekoso no anu de na ye me de se me nua be me ka sem bi empanyimfo huni yahwe ha ye Ghana fo dama atekrotesi kwa ho ne to ache hwekwam na wonu du ho na oba ben papa no atwam wote se ya twepe na ka ko wura ase obi awu wote se ya kotwe afirikwam ho pe ka wura ase ni 20 minutes ni atwe afirikwam enhwe ha ndi ne ko to mu huni enti me de me no se nko mu beti mi asa be na ese start bo ho bra wo na enkoyie o enkoyie abirimaduro no madi ni saa no he obo no enka no na nsa mato ade ba bia meto ade meto wie na metu na o de nsesi fom no okuntru mu na wosi ogina wo na menim se bia o yes as bi kwa me de menwe mi do am se pipi no da em za won pese obako da wani ko fa kwa ba kunu mu na we na ye traverse adwuma na okoto ho saa se okoto saa yes traverse na ni cruise nko aso na atwa na me da mani woni se me ko du fie ye pon be 10 e bo be 12:30 me be da na madam from friends so da koto ho e so on dey sa na oti o okoto ho aso ono we impro ni ho se 3 hours dey no stop wa die bi mo duro mo ho saa no ubo mo nka wo mo na ayi kan na ma CPP ni ma tem ho no mo die bi mo duro no ebi na wo mo ye yiwu akwa ba akoko die bi mo duro afere CPP ni ma tem ho no so ayi afi Agyakoo ama bi na aka so na ara ne yade ndi se obo no ndi ni kuro ma yie ba na ohwe a na ye bodin kase bi ni paso masia na ohni we na eba no a na ntuma 2 years bi mi atutu ntokuro se samampom calendar ne fra no na so na beti ubo so na mu an wa pepe nyini ba ko anu nyam nyina chi twade kum wo se mo nche no ya yere no bidi mu ne kurum wofo ne kurum mu ba nyina be bidi ne ahuri na to wuram ko ma me agye wa oba no kwamara da zo mbe kunu so wongu na woda wuram ha na dwebe no so wo so otogusu ba ti wo bora no akentra him si na afede ogu omu anim ase enom si no ayiye ba ya tete mpata sika yentene de no mfa nkwa beso na wokwa munka nchen sai bo anadwebe no so na obefi bisi obegu anim ase ya bidim no ama ati no nti tito ne yakase yaboa me ati wenum se no a eba no se beduru brebi no wonim se omu ye ne ya chemu about 50% de wo mu ya akowem enti edidim basa nti enye kakra no na afa Ghana nyina afa me de se Ghana ha ne nim na afa ni nyina afa afa ni nya nipa bi ma ne nya hwe and he says e basa ise nyame na di nkunuane ebesi ye ho me de me kan se mpanyimfo yi adwuma wakofa bai
we pan ade ese mpanyifo mu mani ko na ya no yesa sabi de yehia e ye ho adwuma ye ho adwuma me ka na chimacho bibi ni benti dwane hwe si ye wo ha na Nyankopon bo nsuo nyina agene nsuo ye nko aye de ahono obi aye twoba ontwa bi nsi okunu ho agya obi ekunu ye nko na nka nkrofo okunu abota aye to aduane no edu anwumere ode aponchi mu ano hwe bi si ne hwe yesa o man kwa no koda na chi koyi nya do e wa chiru bi be ye nko afoforo wa Abraham krofo okunu aton kwa ne bi adi we nto si apeche ne di apro okunu di bi enye ye unua no musu nko gina kwa mu hwe ka paper kama osi dava no de ne ko akire ho ka pepe nso ahwe nso tara hwe anim akire ho ko pe hwan enti ye nia no nsam na asa de hia na nkasa ehia ye enti nkoda we agya me de adwuma ye waso me nyame won hyira wo na nkwakiri na enti mesesa ne ma bi sa ansesa ye nje wani abra me me fo aso sesa ansesa e be ba be kan ne because omo yesi omo de ba bi yeso so mo eno kura na me ba ho se unyi ni sese o ma me kura ye na adwen so o ha no ne papa ye na adwen so o ha no na aduane si wo a odi bi be ba kofra e be wi eche no ma me aye kaja e be wi eche no ma me ne no ne papa ne na se na je wo ye mere betu e be fie se ya wontimi ntuni na no odi akwa bontini bi mu enti afi 7 semfo aka nyina obedi fie wa ebinum timi fasika na wakase manisika nkoto ade wonya bibi nwia na obo ma papa so se memisika wotimi twi sekai wo de be ma no wan fa ma no opira obeku wo opira won fa ho enti niam e kor mo me hwe ka ho asem na ebe ko a be si yeso yo me mfa ho ni wiase me dase eja me mfa kakra ho biso o man bi te South Korea eja de wotutu kwan yan na nanse ye konkro ni bi te sa so ekoyi research na o hwe se de kuro no mu hotie kuro ba ko te se UK dine pa sa wo se minyare na ayaresabia na me pedrato unya enihi o bebre enihi wo enye djuma me kura me ko UK na eti pai me na me ye nya de aminya wo enye djuma ene de me ko drug store ho no akọ se milk no si ansana wanya biato no kure na process abefum wana ene yare no ene se de wa wo hododo wo ne de beduro no wana obetu hofo ba so ko obi ya obi ni papa na ko ye se wo yare ko de doctors ni mu firi de mo gyina fe process mo de nam no wase men kam ofenso ankam de ntina to apetosima no abroche da be na men ko fa ma no kura na mo masem yem ya o yare kakra no hospital you do so ne said ye food last one ye be yo mo sa anti e to da kra ne bebrebu afu so o yare kro mpeso obeko doctors yi so o mo de o mo ye rehexas bio so o mo de o mo ye den yo me ba atiefo ya sama ye kan asa agro eso yampa e to da na mani atete emlante ne mabawa no ye mpe ne sawo nenso e basa mumye nyina nkamum na de obi abetimi aye woni mantamu na fiefiem na sorem na adwumam e de aboa oman Ghana no akwasi ampofaje tu dwumbi wose yenya ne etie yi ansa ne akopɛ ne hoye atena enti sesi yi se wo faase a ana unua wani baje na mesa ato akoso se mo amu ton sa nuro no e de ma emnante ne mabawa no eti anyanya bia moma nom enum bi emwa se mwa dia ene yetete mofra online TV na yakofa aba no online TV we die hia na meka aha me meka brofo akase bia wa ha enipa na ese ya enye school brofo akase bia na meka wa ha fise sebe mesre meka school ensese jimi mani hunu se sei na woye na twe sebe no so aba enye wode kobo na pira no ne mum wo kasa kire no no obetimi etie se omo ye oha na ese ya bigidi ye se emu aduana bi de ibetimi age wo mo nkwa yo ye kwakwaje aboafo nkrato aba bedi kan ka se social media handles ni nyina onsa bekan Facebook etwagu wanya bi anhwe na oko YouTube so a onsa bekan itwa me ho abasisi a
yo ye koya yaba ene ye nkomo no emu odu na esese otwe akunua pin ho frɛ obi ne mehwe se tetemofrafo start ensempa nko an ye ka yegu so ehwe emlante ne mabawa ana Ghana yade hie bi a sebe omu etu omani asi enubone so a omu no ene yu kaka kra ne bia so ayemen na ye didi watem onim se oboa no na sebe uhu de wono asiesie ne ho a obo ne bra bi a wagina brane no ufiri se oyise ya anke bi kura onyini duru saa ni nyina mu no so eti yankwana so emiye nuru ba bi a obo ade nyankopon yawe ede ma ye no ti mesere mu muntie na so pam yo mame e guy ya sa ba bi o safi ewurem me bra pani ye mo 5 service wo fia na oba se abrantie bi ye mo 5 service wo na na yere susu ye mo 5 service wo na yere no kra na otu emrika ne school mre no enti 5 service ye emrika tuo ne se de ne hu sie ha no ene ma ye fa no wurem na ge ni made pa na ne kun newu na ge no susu ye mo 5 service ansa ne kun newu na nansa omu no na watenka se ge no wo tinka enti minkoja no ma ye nkome bla no so ja wo hene metutuna ne ka mututu ne ntuma ye kokoduru ho ampa oho misu ye eja arewo ote ho oba kokko na wadane yellow ne kala na ye yellow bi se onwale na waye tia se ye yi ne nso afiri ne mu na waye tia na ote ho afemi bra ne hwe sa wo se we na we de me kade na ayeye na mse brada o se enam so no ye 5 service nya ne ku ye 5 service ni nti sika bi wo ho no ma ye se okokoje ente to hobi se okokoje se si enuru bone na wono mo ye no ase na dwene okoje mpokura ha na de bi ne maso so fefe o se wo sha dia na se a na se ye tia wa tie we ya kwala na se nyankopon ye wadom na se wo nya sa adwumadie we bi na wo sha sesa na meme de bia me kase obi bebu ama wo su ante se de wa wato obo na wo se na wo su e bekas we de asirisu mo kan bro for say tears of eja areho na me de ya meja ne se kro ya yetimu empanimfu hu papa ya se omutu wana mo de o mahu ade eja ya beto aba no se wo te ya agro bi ba edum ene ne mno no so na ya toy pistol wogina wa na ya de ahwe so wogina wa empanimfu hu se wo ma ngina mu ntem na se ka ho pe obi di bi ba frem te se de okra toy anso na odi okum nimpa enti omuti ginae asu twae omuti ginae de asu twae ade na Ghana empanimfu nti nyina maye ye man ni se yo ye man ni se emofre ya na ebe nyini abaye empanimfu aba abehwe ye ase no kwasam ye ba akope me mama wo mo a me hwe bom me hwe wo mo se de be ya da chi bi wo mu di ye na me ye mela wo mo so ayede ahwe me sa na ye culture ne eti ye ntise abrofo no a wo no wo wie school a aban na ama odan ama osika wo de start obra no aha de ye nya wo Ghana ha pe ya ba odwetire eno ne nyansa no neja ti no wan mo ho so a wo ba mama me ebregu nti ne ye se ye bu baby se o maame no papa hwe o ma o si fifi a o so behwe no na ne sin tutu sa na ye neja ade ne se menya wadwene se eye wo de na wo hwe ne yie enti wo de wo bo ho ban wo twa amona de nsu ata ho wo ba ho se de be ya jebi mama to no na obi de wo so jagu no mu wo tondu mone ne ma obi eba se ne ban sei e wodo ebeto wo se wa anya obi de yi a eja wo de anya ye minimaskafo bi a kumase bro no amekom ni ade yi asafo ne bantoma ne ade wo mo yire wo mo ton bone wo mo ye anuama bone ene wo mo manyina ye basa wa anton bi ama ne ba o enso asase no
wiase twa no ho sei me bo so civil so was wo mo bi anko tax force I don't mean say ho no o gym enti ebe obekwa ma enti sade obetu di we gina obe 3 hours ye ni tiri mo aden di moto be fa na we no so die wa edi kan so e ho de nani be ba no ho so wa asebeni we kura so nya kwada we nyini we ejade ne ba wiase ono waje kwa na boso we kura we a obe school ni ana washa ayi na gu school atade no so o school ni akola mebwa tese wa doje na enso di wadwa na doje ono na brabo watimi anom di wani apem dama di ehwe wani asesere azuma am se je so mo no wa mo ni no mo ntumi mbie azuma se me na kola hyewa eso obi abon so wonum bibia nani no na ayese enti am se wonum a wani no so so ntumi mbie da bi oje wani ni boso so oje wani boso me ba nana aja die we ya kwa asem no crazy se ya goto no a se waka kwan ye hu ye na ade ya ne se die osunsu naniwa video bibra tete mofra yi na wiai mu bipi efri amahodo so ye bibre mu a na yesu ye my Ghana hade ye da chi hia ye ebi wom bebre beba bebre na de ya ne se emofra no biaya wonu mu fre ni efi dodo a wonu mu wo mo no sawofo na anka mpanifo no so amia oma no omo e wotumi a yebetimi ate agina aka se ba bia yeton bibia ye wrewura ni agege ni amamra aye adwuma esansa ade wei ansa ne beko obi kura man so ne cross na nsa yete ye ni ba ye ho so ye se atwam kobogo so adan a o dabre o yi load em se jamana omo e de fa kuntuna se bonifo semunti on se nipa oboni hunim de enti wo ye na te se de ase wafa force bills no wa aya wakotwa body free room na hyase no uduru honom ne yesi omo yie na afoforo bi hunu no moto nkra ubisa ho se bepem ne de yesi yi free car no so e wo bogo so kwa no so e wai na ohine mi pese mi bisa e wai e fa hin ne ba omani e free obi nso ma so sa a ye won panifo a wonum nso ene ehhehye ade biara ye de free obi man so de ba bewura wo man foforo bi so customs number 1 national security number 2 police number 3 hwe abrantie we wa kana no hwe abrantie kama na hwe so hunu ba ku bi kura de me bo se ko mo di tumu oba bi aso na se de onu agina fa kono akontono ayesa dadoa na ekoneti onye nanim e wati police station we police station no sa fato so na dade o fato so bio eniwe nim awre ho am na se bi emu wonu mo ehwe mra so no hwe police ni ye police station no a abrantie ne sa ate no da bi ne yesi wate enti wonu nso nachi ene ebusa police ni no te nachi ni say na wo police unim red no obusa no police ni no so bogu so ono so bogu so so we do aya si atro na na asema wieo safe ni e ba betro no no kra na obenya atro obusa mo kra se mo kra mo nim red say we odi nu kokotum a odi nu kotum say de woko nyina wada woko demu no wada ohunu na arehosem owura ti wani na ba bia de oti aban ni wura fi hokra na abrantie lucky deal eto jombi sana ye papa se ibu amanfin so kan sembi abusiafo sayen yesi ye behwe de ben yen na ya yenhwe ha yen pa na wiase mu hwehwemu nyina gi atomu se oman ba ko awurade ahira no ene oman Ghana na yensu na ye de bobo ben yensu na de ekeka koi ene ehira ne nyina awurade beje mpacho na di sei pa na tie de a we de ye nyanko awurade beje unhira enti me papa me nu ye aden asem wo kan said ye awurade we pa de a yesro fe yekogu ba bi foforo neto bo sesa red ne trama no ni nyina na kire wa hwe ya adwenim
se maami asomasi mahunu se me man ba enye na adwene nye papa asomasi oye mampani a emmoa red bebo manum abusua wei me hyemwase ewrade wotumi ohini abusua onyankopon no a obo nipa no nanka de opese nipa ye ya ne se yebeyi na ye sa yeyi na ye kanfo ne niema waye na ye de nanimunyam amano na wono so hwe ye ne oboa ye wo sa wono nanim de odidua yi mo yebeduru asase so a ana ya so aye men eti bible da ho ese bio Quran da ho eyim de osenye no na mehwe na me de ediso edi akonyankopon che nyum mi ankasa no ni madwe nti ne yi wakasa kra osi nyame ni ho obi so aka ama na te panimu bi aka ama na te pan ni ho sa ye free kan ya che sa nti nanso so no medie minim se o kan sa gu bu a wani bete asase na se ho ho na obehunu se nyame bi ni ho na me se eja ebre bi beso yenkomo ye mu yebedi asembisi wo asamado enkomodie wo asamado na yebe chire bibi ketua bi e wotete mo fra afidie yi so yebe ko sese kura no ye nam sa kwanya we so be to yen sa frɛ obi bia la wakosa ayinim na sabi nyame de na koso ba bia ma na ba no ye de ye yini tu dwa on frɛ ye na ye ni nhia na o meka bi ntira fofo sa esense sei akwada no osore a no wawia o coins no de akwa akoto jackpot osore a no afa wei wo de ne sa na abofra wote sa adaje obede na no ba ko bi ma mi pa be me hamani ka se mo be 78-79 no tina jackpot center pa na kwanse no de gumwa ni edi no asane ne ntoma no asesa foforo no asade agum ni din no asade agum no asade agum afi ye disikani nyina no ahwe benku no ahwe nifa no de nsa hye na numu gina ho a minim se o fa adwin bi se onfa boba bi mabomu san nyini sika no efi afa na sa maami we ne ba ebe sei bijidi ye se o hyase se ya o sa pepepe o di bekowu sa pepepe enti ehwe mpanifo a ya pa wo mo a twa so mo de mra ya adwuma a wo no ma ebi etieti amra no so kwan ya aduro ifa so a aba ya mrantie no esei wo mo ende wo kompotamu bia na wo no obi twere obi container ho aya awada unim red unim dana wo dano ne nasomo aye bo no eya sembisa unim red eno na aye mesa unim red sa unim red nti unim eno na aye mesa no ohene meba be ma dwamna masaba ho bi unim red yi afa brand you be otu enye every nyina na kokko bata we orite no peduane ofre ne ma ya no makoko se jise ose ona no bia riso bi bo wa afa brand you me de se na amachi dede afa brand na tui na wa hu de nti america nwu we no ya daachi wa bra bo ntire o ose ano makoko se chimpo se nye sa wa hu na obi bo abrabo mu a eche na nso pantie se wa obo ho modin na daache opeto ho na number du so ato saa ni we kwa de afa brand nyum na metui wa titi film eja wini ma die die nya obi kuro mu abrabo e be fa kan ya de ho ne die nya asemi bia me ya ti wasika fo me pese me bo bi dina mu ni na mkuru mu ye mo bi adi aso mo nti o ba nti ya so se ntia ba eja ye ni nam ha nyame na ahwe so ama sabia tie datote de tie na ye die hiate ho a ye nyare a ye nwuye sikani bi so ntian ba me ni agya ne na tete asian so ntian ba ya ye kurase ye tia ye enam na ye du hey wa kobroni so ntian ba ono wantian ba kro nyini aye fun na wo so ntian ba na wo ye kra obi tian ba broni bi tian ba ne ba na ye be chi no aba na gine hwe no to university level ala na wo de wo chi no ya no asa na man papa ba fi o me ye chi ya mo so mo hwe wo mo mo kwa ade mo amman na makofa na mo de aba ha mo mie ntia ye mma no kanea na ye tia ba ya enema bebre ye ya na eye nyansasua fufuo kura ye wei buboso bubo mam titi mu aba nyina ye de sua de esa ma hoden oh se on se me say enema ekoso no me se titi mofra
ye de asem ba me say me de so akofa de we duro ani ye wo mu aduane no e de enti na si dua maduro ye duro hwe na no metefon ho ebe ne nansani nko ya China fo ewo fufu da sa China ni no so aye chamfan e de abre se ye de emfanye na mebusa se aduane na ye de chamfan no e na e wo no aya eduru ba bi anese no ewe kokko na ewe kwan na winim ane yade ne ma bia ba wa bra ofufu a pemfo wo ba wonyim duru ba bia o ye de be mo ofufu na ese okwa yes nti ene nipa mpebere aduane kwa ye poto ye ma me ma we afa na wa chia no ni wo otwi na ya enkwa kwa nya sa wo sa no waporo wanu na de dem kakra wote chia wonsu kan ne teto adi fufu be si wo eja mitwate nam sa nkwa tafem sa no nsuo fifi kase mti nkunuma ede na watimi achia yu se bi obi anu aduane ansin kwa de wose me brenda ase ebeto mu da bai ama se bibi anya kan nsuo kura yekoyi wo ka hire kura frito no a wo pejade afeni nyina ye nyansasua esi utirase na achewa dwunu mama wo ene yeja bibia na yakofa cruise bia betena ha krofo bi o mani nketenkete se mimi na edi o so makodi di azuma atemo na eja yede aba na yede abekekire ho wa bra yede nyame de acheye no ebo wo yakonu na se nyina na nsem wo ho eja me hwese madam fu bi fremi ke we namti na dai wo hene posi bisaw penipa na monko mbesema bobro no na apolice for pam krofo bi na minim sa kromfo na ba ko be fa manimu ha na me mekosi ni kwai na police ni na beche no seye wo mu no nyema ebia eno ndo makwa kwaje mu sika no magya wo mu eno makwa from kurusu na de ne nimu de begyam te bi hyedem enti mi sero penipa na ekono mu nkasa mame ye de bebo no ye be kunu kra so mu chi o mu kwaro mu anya be 20 minutes kra na ji o mu sika no mu nyina akofo se fra ya kire se we na ka kire ye na abi o mu okosi kwanto o mu hu ne dada okosi kwai wo nwane no okosi kwa me ye no ansa na me kofa madam fu matwo ni bi ema ko onimu mu ye ko ye mu gina nka bi ase emma bibrebe da me de nya wo pa de ankenti ase o ana msinti na maba no na wasi di asi bia mfa nche na monka de se monka ene ye bo ka se mu gi sika se sana jame ko gira nchai afere na nana na sendi sika na mame e de kakra atoso e de akrokro mu aye ya na mo de na be che na wo ko fie ko e be bon ho ban hwe o ma ye timu ye se obetu obi bafu bio ye se ahini ohu bibi obaye dabi ne ye se mu ambo ban mo ti ba ko chi na akoyi ne to na se emma ye nyinyini se wo ko fa bi mpena na nyame ahwe so me de wo ko dan mu a me hwe se do ni sika ransa me kodwa na so nko a na metumi flat screen ekuta na metutumi niema ubu sam sa de a me ko horo na sa de aba te sa umra ne sikari aso a ko de kro enne ugina ohwebu akwani tete ubetime gina so hata niema eniema bi e ba so wiase aye nhwenka wa bra e be so ye nia no eja sase mo ya wakofa bayi eye wunhira me de minim se enye esika nko na ye nhira na niema be wakofa na boa eyi nipa be se dukura wo unyame be hira na ya na ade wo ho hu adwene kura wunya ya ofrititi nyina no ade de wonu na tete mofra na wo ba obu mu nso se mo mofra na kwai na wa ntete no a ekwan be no be fa so enti wo fa adwuma pa enti eja me so mo ba mu mo ba mu kwa bia mu na wo hu fa so be ba so na mfa so ni bi ye nyinkire ya hoden ne anigye wo mu ye wo ho se bi eja wo sika but na chi de sumye so sa be se be 15 years enti enye sika nkwa na se bi ya yi na de wakofa bayi enime bia obegye firi mu no kwatentene enime bia ode dua mu enam sa wo kokopenti won so obi bia funka so eno kura na mehwe na adenti na yesi etena kurom ha ema obi kira ade enye emi etimi de ba no so wa bra mo so mache no ere no nya akwa ba TV wo fan ere no nya akwa benti eja ne ma ekoso ne nkura ni mo de bayi ebe bia ne yeso fi se wo wie no fa ne ganga me ma mo so mo bomfo ya de ba bia so be wie wa nyama wo beku obetwa wonsa na minia media senka ne papa mu ampa wo mo eboban ana wo hwe sa ne ma we nyina no wo mra fidie so na omo be ka ho ase ye do mbeba ye ba mo nchen
muhu ya mamu nyane ye ni mu bedidi nkomo na omo nhase na omo nkukọ mantem ba bi ye sade na omo nkira mo se enye kira ye be chiwode wakọ akoto ho no ne ye be jawo na obesa aba ba ye no ene hia nemum esese osesa free de nyankopon bo ho no odi bibi dua omu mani nya bi kura na aka afepe na wagina ho na so hwe wa sha asisi be ye den na nyame nhira no aba Agyakoo de wo kan wonim se madam for hin bi ayi bia me na yiyi ankra no obedi hin no ofasi na ni so se de obayen se obekọ base wura machiri atwe nipa bafie me kwa na mse wonyi wo fa we ato no no se meye wo se ba bi odi ka akọ no kana ba mu bu oba besi awo de ne bato body ahazo ena wo mu wiwi ni niema ne dwoto ino afra ne kam na wonim ade okọ no kote ba bi ko saboa na ka wote se ba ko ka se oboy jiwisie ne miano na ne maame no se ba me ba akọ akokoto no ekuaguru so akwa de kio oso oboy ma ne nkomu na ye de ne preko hwe na wo ye cha ya no nya no no nkotena ase na wa ese onye nipa be 300 da mede ne beba mede na baba obeba so awamra watima fa nipa na firi wura ni mu abasa ma wodi bia beto ade pamu fitting work carpentry work am bia pon ye ho nyame dwuma no red no man ka ho na wonim se amkra we yetima ya edi ntine mpanyifo ahwe niema so omu ye dai me ntia se yentimi nye se panimu bi na she akira wo ton dia ahun se agya na me ka se nana se bo manfi kan yi ukoto saboa bi te unua so a ka kire ne se sorry ya so na nka nkire ne se de essence o different ne so a ba o so enti ready o mo num eja esusun sanso hwese na ebire bi obi di case bi bre me buma ni ma hu se o man wi se ye ni anka sampanyimfo ntimi ntian a ye betwe ho atian wo ebe ye yie kire se ni ma ekoso no hwese obi etime redi niema bi ehu se ka bi emienu ya lanse ba ko nso mu ye omko robbery eno omko ka kira prisifo kuma se mpatam ya wo ko ye na musu wo ya ade o ma bapa yense be musu ya na mkunya wo chi wo ampa de obeka ndem etesa wo mu de mfia no yi ni ma te se de ye yesu wo mu ye ya no mka kira mse nipa sumasi mi hu bi da spesi ye se ni hu no na agwa uni unu amrante hin onya ba bi nyam fa de kransi what hey yewu woso ye no okọ endo akoka okọ ni fi obi enhu and did be 2 days on friends say we on my papa de oye ni nyina ye ko ye no anya nyi o machum nti ya bre mpe kakramam he ne fa bom se o mu ni o makasa gina ba bi se ye diska na be ma no na be kan aseme si ye me na me ka cha si pa enti oye no wonde okọ no da na si chia no eno mu sika de share ne nsem eja wonde o sere wonya kakrabo no wo kwa na ka bia akwetwa na apake he wona wo ko boye charles ya akromfo no se ya tete hu fi ade be sen no okuruma to firi ho na eji odi mirika no ko bo ni fiura ma na no zini na o emi emfa me sa me ko ene yeso oba mu ha ba bi be pe ba bi o da ho be 2 weeks no di nya adai ene o ma na yede sa nyema nyina kire ho na wotu dia o ma ewo na de enti ma na basa no se mpanyifo nia me ka kire mu eja obi a odi nyame so meye nti o yira wa talent ana se nyema nyame se be na yira wa o bere eni ekwe fa so fa ye police fo ekwe fa so fa bambofo ne nyema no asasi ese kire kanche me kure kire wo mu wo bo ho enye na adwuma ne panyini bi afra eja utimi chi obi nyema ye ka ho asem nyina utimi chi obi wo hene mu afafo ne mamam ne kaza wo se police ni mu awani dan so yes sir no ba mu ba na obi si yes na ka do ko driver si yie anya wa japa je na so president oni dan so no ba chi obi atum gifu a o se yes sir okay yes daddy bi daddy na che se ewie na ben asem na ba na akọ kan ya wawu nti eja mesre se separate na me madam ba ko temale kwazo se akromfo ba kwa mu a onya president ma na ka chense onye ba na mu okwa na wa hu so mu okwa mu da mo e bio we information ne dada we dia me se nana obo be kan na o se police ne frɛ no nana wonya load ana o so wakakra o se week we dia be ye be na nkrofo be bakwem oye den no hu yi ana me ka se mo fa ye fadipa ye hwe ko ye be fa so fadipa o tom nanya adwuma no na eso ana se bi ana omo aditete ehunu se na otu bia na omo ba ne bia na otu ne be so sada ajai empeni se di oni udidie ene wo na
na nte saa ene na me hu se ne ekwa mu nye ene emeba na me di twa to da yifo nkrofo bi ko gina kwa mu jiska ye wo mu sa hwe sa nkrofo no so so wo nim da bia na so mu koba so da bia fi se okoba won so ma nti obi gina ba bi ka se driver ni ada na police ni gina na maniska wo ka hotel office na waka na wa amfa ma na nkrofo nyina de ma na wo chi gina ho bisa wie nyina wo tirim wa ma wo ma ho nkwa wo so da ka wo ko ka cha na ka bia wo brain da ka no enti mu se be ja wo se ejira mo so ye kroma no ene me go so mu betimi abre wo sa ma amra eje de mpanyifo be ba o mu mechire mu di ntane na ko mate yo medical catcher say aha ye ni di obi atem nne mbabo obi kwadu ne mum ye yi aten wa ha ye nyina ye dwendwene ho na benkum nifa apie ya to ya nafo ye nyina ya keka bom na ye mofra no dodo no ye se no wo mu ase ya sabi wo mafiri mu ne de wo mko na kakra aka no ye nyon kasa kire ne ma wo ho ban na de nyankopon dudu a wo mu no wo so atimi ayi na di wo asase so iti mesre mo medical ka tete mofra online tv ne de social media handles ni nyina ye wo so sese ye be makwan ama wo fie na se wo adwenkyere bi anase abadwafo yi o bo mo abaso a number betimi di afre di rika ne ye 0257 33 5097 0257 33 5097 di etosu mienu ye 020 311 8711 020 311 8711 number we ana ofre ya ubetimi ni yedi nkomo ewo dwumadi so yo ya ka ne say wie no ye twai ho aba ye ba de beto aso yo medical ka say ya makwan ya bie mfidie na ahoma natum ubetimi afre na adwenkyere bi a wo oso odi aba dwumadie so mpanyimfo besom ya number no 0257 33 5097 ana 020 311 8711 ofra na o adwenkyere bi a na so wa kire na nyame be hirawo yo eno guy sisi ebre no ya yebe yebe mamo sma kakra bi no obia e de abo no tofa na ya hwe nti e sha se wo so sisi ai yes gala e sei nsuo ama ye ni abre na ye nsuo yi sei na ye mrantie ne maba wa so sei ka ho a ene ga na ye wie ni sei ye wie ni sei ana de o wan se wo dua na se dua ni sua na se echia ubetumi atene no na se enyini a untumi ntene no na problem and se siai se de transuo no ho saa ma ne sey ye na afi agi ye ho anje no ye tu ase enye ye no emlantie ne mbaba wa na ese no wo mu nsole mpanimfo ga na mpanimfo nsole se siai no mu ntu ho na mo ntanta ho ma ne nyinse mu nwie ansa wonim so ko ho no mo no ne kese ano ni awrehosem ahoden dia ye adwuma ano ni awrehosem no eh yesrega na mpanimfo de wa ani
Ghana ya na ewo nti yesre wo mo obi aba am to obi aba homa hello hello mi pacho ejo so ye ho ye pa no cre yo yo mate yeso ye das pa se utimi frɛ so a wa kyerɛ wadwen na minim sɛ momo frɛ fie na yenso so ye ho adwuma wa ha no dodo no a wo mani so te wo mo a wo munya bi hwɛ a ombesesa wo mo adwen yo nyame nhyira wo so ohene agya fakakra so me ya na me pese me hwɛ baabi a ye fa ahodie ehun sensem aba bedro yes human right me kai brebi pa na pi susu se me ye sojani nti me duru biaya ye ton cars e free some round about a omo e be kai be afe apem ankro de okron ba ko na me hwe amanfo pa eni emfa wo ne nipa kora wo ye me hwe na oni yoye bi ni ade a me chi ugina ho se o man ba se ye suku ni school 43 omo e nam line no so be kai na echire me be kira de wo suku bi mu a me pese me body wo tia abofra na school mpedifo na ba masa ye pa cha ojai senior high school se na kura ya no mera mabam se mfa banka kwada ye bobo ba ma awurawura wo en semfo ekoso nyina na se ene ba bi efire ebi no wo tia abofra no na mpedifo bi aba ye pa cha en tia abofra no se ebio enye ne se senior high school and to also school mo asem na make no se free baby yo enti baby efire ene akyerɛkyerɛfo no so omususu se awofo etoso mienu ni akyerɛkyerɛfo wo school mu no wo mo so ye gya atea enti abofra no so yo ba me se na no ka me foro ye ababa wa ne tire ho me de toto nansen biaya ye kɔ hwehwɛ mo Swaziland Mishab of Ababa when it threw ne said ye wasi a yin it threw kanko ne acquire down and say cry a call so ye and the wababa or eating one a more quine and I'm saying hey na found you in baby I don't know and near me cost enti red no answer na red in a bebano share Monsha na moa or mine and cassa yet to and we ye mebruni and tetty home and for nay you are some count. Yem te se my way. Ye was some commercials, yes, you who say, tie, a tattoo a debi no more as a she and that company near Peter in Tony. Omunya says, me kai empty Okaka was a show to me. Sir, can no mammy to children who come on. Hey, come on. Come on. And so now wouldn't say in futuro any sabi. Ahun metwam nyina sanity ene de baabi aduro ene ready enti hwe baabi a ye free ohun ene baabi a yanamoa ni ye man teteye me mamenye de me pe ena o ye ntia ba ye uko ye suku mu a ehun hia sa bofrefo mu a wo kire no kwan tro kronkron no kra sesei
Osi ntiaso aba. Nti aye teachers no kura hyi se omo ni mu nyina ba yete. Eni sa ni echimie ho. Ai. Teacher ni ntia kwada. Ene mabawa entade a yapam se ma ya ne nhye. No mo nko. Titru. Emrantie no so adrodro mo ntade mu. Wato stresses no. Wanto de beti no. Ye hinha no bet so a. Omo. Enu so akade no guso. No baba de no se de. Wanya is 5 no. Omo na enum red no. Omo ka ho bi. Omo nyina nti wei. Wono mo kwa akosua de yi. Red subject be. Abusuafo ya bro. Chere dwuma nkenna fom atene Moses Breyo sese no ese panifo mo ni da o se base yukutumrika school se de ya yekoy no superzona senemne ntako sala se omuma security no eye tight wo mo friend because hodum de omunya ponsa na omunya kokuru bi mu kohia na nse eja na nse wan hunu social media beda baby a wono abrantie no ono wo form 3 no o tia de waba foforo no e wa de boni bi ho senka onfa ne nsa na bibi foforo sekan blantai pa na chi wam obi ba no na we ye ka so onum red be onwa onum tramadol be onwa baby ye free ne de ye no empany for yesre mo nsori o mampani his excellency John Dramani Mahama sese wo na omampani ade biara oka eyeye bambofo ni bambo adwumakuo ene niam bi ti sei no oman no daache mo mpanifo sese mo nsa na hye o yesra mo na meburu no sai yasemo me se emaya no de etoda me hu bi kura na maboto abaya me ne ti wo pini me nso me pini wo pini anu ma pini me hwe ni tiri hu ne de waye ene chese me hwe ni tiri efri ni trase ha ene de wo mfimfin nam se eye map foforo aba ana wiase no Erade sesa nipa bosuo ni bi ana watete neti foforo yebebusa nyame asofo amane ahunu yo gamna aja me de kakam ni twa yo ayi friend say achane mu esabibu nyina ni ni komo nipa de so so be gardener dikaje bayanza na ukoye mamiawiwi na ukofa ba na beje a mo an ko ma wi amen enti wo ka oje ba na kwa me de meje de se sabri ye se mpanyifo se asema ye kan ye mfa ni agoro emfa nya sabia manyo se mfa bibi ntutu ba bi na yesi amiani akọ ho a agya ye betimi aye nyame amuni pa ye betimi nyame amuni pa kwasa bibi nyensem saa wo wodi nimde de maye si etimi twa nkontomo hu se kaseta ho nti ye nte sa ne amene ye twa kwa ebonku nifa e kire se ye betimi aye bibi omumma ye mfa odwuma die ni agoro omumma ni nkọ ho na daache eso be ba mfa so na ye grader ebi ebeyi kwa so ye mfa so ebedu bire bi no aye ade ye hu be ba mfa so no me fa ba ye bi tena me kem na hu se eniema asem ne me hwe ne srete se ai na wojina ai capital na asmo yo de do to esi afampem na wojina on the round ho ba bi anaju ye meeting tie chere kakra be 12:30 da bi mean say report about and also more na if give me a number me pay maybe sa na ne de ko di jam is that pass on to Africa yatrem nti me ko na jam say that me phone time so and I'm say masa atibi toto masa boso na bi ne wo say ye ntwa ponchi ne odwa ne kwa ye de be 8 months ye nya ayi na ne ye peni bi won si twa na be say 2 weeks ni menya Fred girl was 17 years nti we de bitima kunu de aye ade no nti bisam momfa ekwa na da na yefa so no momfa wurum kwa na mfa ni hiam wo de se prum kam da ma mi si wo na ti hwe wonim ka ya gba manya wo mi kokun wo ma mi ada wo nyina ha opede da be gi ade wo hwe mi ka na chi nam se hwe na me head am say wo na etia jam na mi mfi no nti bude mu hiam se fro mu ntam wo na wo me se wo hwe kwa be so wo wi no ma hu o si ya ne hwinu mu nsuase no bi o nyina ka so awia ena me se nye se biu ita mo do wo nyina private car fu nti wo de wonim de yakọ ni nyina afiri se ye mofra no ye ntia wo mu biem kane no se okoya yabu abonte na wo kwa ntimi nkofie go so mpanyifo dwene se panyini mo akwara enti wo kwa ne ye se biri mu ena ye se ye nyi ho enti ye ntia e ba biem ena se wo mapecha begu ye so eja ye start nye bibi eye no pro fi se na minim se BBC na panyum bo na ko ka kire mami a won asa so nsa ba be dana
Yeso ha mi hunu wa beda na se agya me danse sɛ watea me ba no ama ma bebre koso agya na ka ne kura kwa afumu a woni bode a wotimi pan obi de upe utwitwam te sɛ de wono ankwadwitwa no a wo de koma so akua foka mkwa ma obi enne wo dan ho nipa kwa hebode obi twa koton esan sɛ atea bia na yɛde hunu nipa wo yesi ase be yew wo yesi ase be na mba no mu ne mu de o wo mu so wo yesi ne de ahye wo mu na ka ne kwa na sɛ agya ye beto akyerɛ no ye wie na ka sɛ sɔre kɔdwo nso bɛda kwa ntimi kwa sɛ ye wa agro bebra ye bedi tete agro bebra me ne ma bɛda fa ye be yi ha ne ye didi sa agro no a ye sa ka sɛ nkwala na agro no ka bosu me pia na sɛ agya sa agro no wudi a wo ba ba so no wanyina wo afei sa nsɛm ne ne ma no hunu bo na no ye di agro ma sɛ kokodu sa ne wa ma ye beta o na o botom fa no monka wa no ampanyimfo bu bɛ no ye de ho akɔbɔ nkrɔfo bi amwa mom yantwe no medamase momiantwe medamase yo ye ka se ye di nkomo ye kira ene ye gese ye pon be nonan na ni nyina mu no de ye keka no ha nyina no ye o ma no yiye nti empanifo mesremo ye ntumufo de mum ye yi maten ye tiam na so na monsori na sede mo ye mo ma no se nkom be gina yi no eni nti na ye de mo di mpanifo no na yentenetene amanfo so ma sebi omo ye fiefim na de ekono ya nhweni ya ebe kakra se de minua ne kan no moma mofra ne kwan no momra ye nche no na enye Ghana nkwada na enye Ghana nkwada medamu nyina amase ahwefo medamu nyina amase menim se adwuma ye hyase enche enso poro amantem osinadi kanfo ye ne moa na ye adwuma ye nya ye de hia ya ne mpaibo a mobaba di achi eni nkranhya a mode bema ye na ye nya ahoden ne yetimi aye adwuma ne ye ya famu de medical kan se ampofo jese ye nya ne etie yi ansa ne akopa ne hoye atena subscribe na share na like na comment abre nyina unia bi anya bi anhwe a ka chenso onko YouTube ye de beto no unya bi nhwe da sende ye besa aba se munimu dada chire me soso eye dabna da edi anima bayi sei aha sports ni ade nyina wa ha news nyina ye be ma na wa me sei ye ya de a eye kroje ni emfa sabi ifini nkeka wa bia enka ho edamu nyina mo ase se mo kan ho me ye di dwuma yi eye tete mofra online TV see bye bye.